Ahenkan FM. Kremo. Abrempong inside out. Abrempong Anamom YEBOAH FM. Abrempong Anamom YEBOAH FM. Abrempong Anamom YEBOAH FM. Akwanye fasumo yeni biba. Ebe yo Abrempong YEBOAH FM. YEBOAH FM. 93.3 FM. We are brutal. Akwanye fasumo yeni biba. Ebe yo Abrempong YEBOAH FM. Ahenkan FM. Ahenkan FM. Ahenkan FM. Wadane adefo. Esu hiamu pa ya wo. Ya komfita bi ade wo. Esu wo mu atumi abadan. Ya si adefo. Ehemu bi amaya. Ehemu ade bi o ne fe. Ehemu hiamfo ma wadane adefo. Sofo bi ancha honko. Wo hiantumi anchichiri wo. What me abadan, yes, ya the four. You say and yet, I am Madam Ba. You say and yet, I am Madam Ba. You say and yet, I am Madam Ba. Madam Ba. You say and yet, I am Madam Ba. You say and yet, I am Madam Ba. You say and you do, I am Madimba. You say and you do, I am Madimba. And you do, Madimba. And you do, Madimba. And you do, Madimba. And you do, Madimba. Sika and you do, Madimba. Kusi Sika. If you work hard with it, you can be what you wanna be. Every thing you do, I am Madimba. If you work so hard in it, you can be what you wanna be. Every thing you do, I am Madimba. And you remember your mother sending me a draw. Now your mama kwaba sonko so afa emra atia tumo kasa fidie apoe mantamu. Hey, na jeti o yanto mano tie. Hey, yeba wasi yawo. Anyumrei Ahenkan 93.3 FM ana wasugusu awutie no. Enyado eyam Madimba. Na sadia wankasa wunim na wati atumo jumedie yi ede Abrempong Anamom Abrempong Anamom na sene nkofo bi samo social media metim wanye awza krache adiala oye no ala msi abotre nyamama abotre ai fi clothing wa brase good evening ose krache dia mo ya Abrempong Anamom ne de na msi adebreo ose abrewa kwa adwaye na wo che na wo ma ya munse wo siesie ne ho wo ne mapapa de mawo enti wo mpie na bibia ya krado bibia de dana kwa mu every say nyado eye Madimba. Hey, say nyado eye Madimba.
You say nyadro. Hey, madimbo. You say nyadro. Oh, madimbo. You say nyadro. Hey, madimbo. Etenyum na yatra se. Abrempong Anamom Tumedie and yade baba sumwono. Aye. Ya shada. Ya de tell. Once you know, ya yes was rubber for no. Ya didn't send a bra when in now was one year bopping wo. Sanya, you know, taxi drivers are who drama be at tomorrow. Etia Abrempong Anamom and Promotia Tumedia would win Nabasi Sabre. Yamamuna Mofisiapo. Yada must say, Samatiana tomorrow. Na ya sumo. Afe okuania wakwa fomaba. Amadu. Yakwa ejide sanyo ba no ye. Na doctors for no so anase for no mo. Yama munyina mafisia pa. Yan kwasa mu nsam atasefo asasi so. Mo ni adwumade amobo. Hey. Achachara for ni bi nsu kofie. Ebi mu siba ko nyambo ochena. Munyina yase bi mu krampo mo classroom na mo enjoy Ahenkan 3.3 FM. Apozege. Wadani adefo. Na ye papa ma police fo e na nya izo ya wo bambo sam kromu mu abambo fo so ya wo dom wo manyimu ya mamunyina mafisia po atela fo Christmas dia be papa ri manu su pen fi clothing wo o ni ayi na papa mi refi ni kakra o mi refi papa ni kakra abo su dia ka tell avoid dia Mr. Ben aba ena se ono me se ba buru bi bu pen tell afo no ya mamunyina mafisia pa obi bia la watim ni kasa video dia atoya no mbronya yi munyina oni ya die ene yeso ya Abrempong no ya de baba wie ene ai ne dia feed ya ne baba wie ye na fe ne mapa ya hihegu ya akwan so de mama afie besimu no ya bedane din so de akere mo etiane no eya fisia pa ewo Abrempong Anamom so eti ebre semu no ye be mo akonya na so abam na so wode de wasua nyina vitim na ya hyase de wo hwa ni mu de wunya yanke de ba beka Abrempong Anamom wode amawo awakoma beto yam ni nyina be dana di enne ye ba chekere na afi ye wura afi fufu ni mu a ya sani mu de ama asa de wo pe na wani beje ho eye modimbo etiane ye no opanyini kase ototoro otope ya nene babo komo me kan wose wan nie ai we ma sada mi moni din daji se watene no ai mi moni din eti we special ya nene babo komo ye di komo bebre na sadia be ya bra bobe kon kan na ye ko wura bi onya yi mu anase ye wo mu krampo ye die yi enwoma hodo adi begu akwaso betimi abon ya dachi ye ni bro nya ni nwie ni ensan kosu ni nyina ye be dan adi na ye te ti o nya ntoma no me se anwum na na mi de o yeah, that was see you. Huma sonny come. If he say enya do, modimbo. Eti wase enyumu no. Se unti ase ya mama chechirim kakra nche. Wase ni hwehwe mu bia oyeye. Eno hu se atotodua na nintira kokodam. Fo bia omu wo man konko gana mu ya no ma. Wonu ma di ye wa brabo mu ono. Ebi ti se opanu kwankyerafo a wotua Ahenkan FM ano. Odi media network ahenkanfmonline.com kan ubie opanyini no babia gwaduru no ye hwehwe mu ye hu se dabi sanya duro opanyina bre wa bre papa an waduru ho ati safo no obi ti se opanyini doctor Kwame despite media ene dia wo hye na brabo mu nsam o dia twetwo huro bi mbakika ho omudoso bebre yesu hwehwe mu abi mu amode aya yase no ase o ya dro ana wan wa frem ana wa frade be mu owura Kwame despite kana brabo mu nsam de kire wa beba wanum saa na wan sra be mu se to sam obegire wan wonte ase enti o free baby no koduru baby enti o se hwe e wase ye ni ankasa ya yire ho ne wo nya ntoma na akekere ye no yesunsu ani gu baby tement na ho wo so ho na so ye bibi ma wa brabo eti obanyire be hwe mami enche ye be free enkomoto kye no ase e wo Abrempong Anamom so
wabra yegusu a yetoatoa very soon yebeduru ho na afe ye free ase na yabon komo na ene ye komo bebre de ma on se bro nya na afe na du enti no ene no surprise bebre ene yebeda na di wa Abrempong Anamom eso enti enche tinyum na mi chirechire mu no to de ma me mbɔ kakra na tie washa ase pam panam Nemo mamika se ko Facebook live Ahenkan 93.3 FM ya wo honum. Hey, me hu ade bi oni fe. Me hu ahiafo ma wadane adefo. Onya mu pa ne ewo won. Confita bi ade won. Enso wona timi abedane wiase adefo. Milu se mu bi amaye. Me hu ade bi oni fe. Me hu ahiafo ma wadane adefo. Igubo bi anse wonkom dabi. Hey, wana timi abadane wiase adefo. Na mi hu se nyadro eye modembo. Mi hu se nyadro eye modembo. Enti wabro na wo bono. Wadafu bia ka cho so tigali bi se akiro no Nyankopon ya adme se aboabo emu se ye akiro no de tigali bi se ono me kwa enche obedi yie waboa ensira fi Nyankopon nyame ensira wa so wan fa free wo soro fa medom wa ha midi dia Abrempong Hene Kofi mensa dwene papa na papa endi wanim kan enya do modimbo wa YouTube live Ahenkan 93.3 FM DNH ewo wonomo ensam ne nkwama ne bebo ni nyina betwa agu ewo ho etu kwa YouTube no me pa cha kokko bi ne wo no mo subscribe ba won set team suma me da se asedan kan so wa ye ne sade ama me esan se bre bia Ahenkan na fe bedi dwumadie bi odi be ko fe YouTube live bia no wo bebo won kaye ewo fidie kro na wo de subscribe ye no so evisa enya do eye mod na wo eye Facebook no wo join me live for bomode share ma manfo enya bi hwa share sansan ne no enyoma hodo eye interesting story ene ye ba betie eti share ma afofo enya bi ntie share ma afofo enya bi nhwe manya sabi kafra otrimodini wonkwa wontie afutuo no fa hya ho ana no fi wo se eye me bobo adoma na no na ye nyina ye tie ntimo amade ane makume ana me se mate sanso na sanifo nyina nim ba akopɛ Nyankopon hyirawo wase abre bia ya Ahenkan 93.3 FM na metie ai wonna ka sa Ahenkan FM aye radio mu university no onna ka ye wase Ahenkan FM aye suapon etise suapon wo Ghana ha na ka se school bi ye suapon a tise kukuda matotogro ne anintini na kɔ ho eso eye mademba sanso so if you work so hard in it, you can be what you wanna be. If you say enya do sanso na abe so ye obi on so tie pa ena meka mu nyama twera ma o eti wodi ane tofre ho na de acha me Salome ati say wo chim odan on fa dwumade nsu ni agro ti me bobo list no eti uzu betimi test udin dia ba ai bia na mra fi udi na atia kam eti vabra sanse me man list ama every day madembo and one of taxi driver be me refini din kakra o ana staga
also a taxi driver. Ubiem pa. Still na some taxi driver. Testament. Nana no come check credit. Unya kakra. Meboa unya kakra. Ana eda wanim ana. Anya bibisa. As eda wanim. I we taxi driver. Sansuna Yeboah Samuel akọwe die I kana from Yanidia Yanidia o I dia straight Fadiama o Yakopon Shirawo sense adwumadie bia yedi bia be huna branch test message tia me dwene ho se na owura yikura ya onya credit free hene ana nam be pre kakra bi ma na yi 2cd bi na eno kran san yanya yi enso kan no kwali test akasa dada Yeboah Samuel nyame Shirawo Etia fo nyina ene ya celebrate mo ya damase said ya mibugubo din na udi ni besimitri mpanam de aba udi nyamba na wodi mirika no attest de aba YEBOAH sam odin de aba na mekaye ka mejane so de ni wo ma ka be hardwin ya damase etia na said ya meka kire mo no se amanfo si Abrempong Anamom husu koma de yankra anam se o mamunsu ena agenkwa ne beba enti Yakopon atom ene be bon komo pa unim se Yakopon ya adom so a wo kire na wo to pepepe an kan FM enso edi na fish ada enti enne na Abrempong Anamom so no eye ni gisem nko a na opanyin kase amanya no wo kasafidie yi asuoi me ka chosem dinidin ne ta kosi se opanyin beba unya tene nka pe no we say yes champion na aba no opanyin kwankyerefo a wo de kasafidie yi eba ye odi media network na Ahenkan FM ashim ena afia Ahenkan FM online.com ena eka ho ebi opanyin kase wadaroma anwumrei mama wadjo hello na Abrempong ye bozege yoge akwaya that's tiefo se o ma fe wo papa ananu mu nkomo na mu hwam enti wo mu se firi wono mu na se o mu hye da ntia akranka biem saa wa Abrempong Anamom so na mse o mu nya ntobo ase nya otwen honhom na enem de akora beba ana mpa me de akora ba eti na akora bebre ka kire ye ntesa adwuma da se ya da se susu bebre ene eja sade wosimi so emu kakra na wotretene ye ne enu nyina boaye ma yesua nyoma bebre ya da se yaso ye mo official package enim se kase pa ne de ye be celebrate ene atiefo nya ne be celebrate nyame ya adoma eye memenda edi enim na wotwe na wedi akura anwumrei no Abrempong Anamom ye special edition na ene no anse ye fria no ye kodura bro nyamu anu no ne aboabo ye kodura afe MP no ene aduonu mienum no na ye mfiri asiese Yakopon ye adoma memenda ye wo kyena na wotwena Ahenkan FM anya afe baako na ye hunu se ana ye musa se akura hunu se na ni suade hunu nti amande kasafidie ba ha no de wodi ka kyekirema kyere ye akura wonam sa kwa na so hunu se obotaye no umfiri ho a wonam so pepepe
Odi-Ahenkan 93.3 FM eba chima boabo no Odi-Ahenkan also yenimu ana yekro yenimu ana yekro na akra yenhwe anniversary no packages ahodo entotoye bebe yakwa akoduru ene de yehwe nimu akra betimeti hu kakra de akire yen ne kwasem na me atum na Odi-Ahenkan hu ye moba ye boni nyina akiri no o wa ye na o ma Africa property we ya I was here the Yankopon ase da e de amma no na onu so Bible so tumi ade nyina ye aje onu abeche no wanu nyampe kwasem nti o ebi wan ande na sepe asoro so akasa Odi-Ahenkan FM ba ye nya na honkon so ye nya afe ene e polu na nso ma ye to nkrama mansan tie nka emfama da pentu bi fa ne bu ni se fon wo so na ni aso de den enso nyame batampa unim kutentia Odi-Ahenkan FM ba no ye mobo ama na dumara kwa kika yen sase ama esa di pije Jesus bi ma ehu mobro nti wabo fidie ho ban abebu sabe ya yenti atenkabo na bia ewiase nipa de se ye nyina yetimi nye pe ja de menem kura wadwuma mu wei 7 previous ayi obia na de obebe so nani enye obia so na no so be so so nani ejese nipa nya nye pe e wo mo mu duro mo mu ha o mo mu mfimu du mo mu mfimu ha ya afia no ahie ye beda Nyankopon kan fa masem na me kai e be hye de anu bi no ti ense sha ne adwuma mu perifo ahye se Nyankopon na me de be wo kira na awotwe ye di mumume ene something dey free achima boabo agokotukuman nkuru achimoda na ya da oda man kutukuman ase e di afaso agina bontia tie maka che Nyankopon se ida na na ye ni na se de bi betima bi free achima boabo a sabe anya hwekwa no e bo me nipa bi nya bibi kakato isu e bo me nipa bi nya bibi ka ma hi asem e bo me nipa bi tira fidie so achim perifo adwen ban ni mo ba ku ni mi enta bi a yesu se eyem perifo afede a wote oye e me mende be na wo twie no mo mi ndie ndie be twe pa we husband die chiri na ni eja sounds you spending machine su die chiri na ni nyina na ye de nyame ase de da ye tiefo ase ye vloba pe ye nyana mboso me afemfo e be so mo ba ya che o mo ye mfemfo enzo eja Paul wa mindset. Sinedikafo. Ye be tuo magina atimeda astro chef so da so. Ampa ye bedwa. Ready to the kata. Abo ne wo ye nano. Ye ne fe go yupo pahala kwa be dipeli ye me ni. Na ma be na ho ne ye be ya bombo. Ene bond ye nyama me pass e ka me boa. Ka we se go na aba. Adi wo ho. Na no mo ba abo ne ye bo 1-1 na park ni nye. Ni te me na bu kina ye training no. When Astro Jefa, and the meeting was what we did, and there's a man by Mamma Semi Gutinano, papa. Then I was a for a moment in Ramen. It was Gemina coming inside whom you knew. Ah, you go, maybe a swat your go, my tremor. No, no, go to Ben with Yawano. Now, back and wash on Canyon Tree. Nine cancer, but buy a mockumentary, as buy a mockumentary, Olympics buy a mockumentary, or to go as buy a mockumentary. The answer was to me the two best radio stations in the East. Yes, a very running commentary on all the radio stations. Fantastic. 25th lady, I'm pioneer or down Astro. I question and Yakupo mobile now on my petition. Good menza. Ja. Woman say, we are to that 10 years. Me catching a young the Brunei. The dying girls with the case so. Now I got the enemy my baby in India. I'm a yacht tropo. Yamia mobile, the Menemcolene, mayor of Warren, a bit one. You live for you, but you did to Yamia to you. Yamia say, you a beer. Seven previous. And to ma, or the best for I'm sorry. No, dear Piabo and Jimpo,
abɛgyenkyea no ɛho ɔte obi wɔ hɔ a deɛ ɔne ne mma nkwa hwehwɛm kakra akokɔ bi bom a ɔde bɛka na no ano ɔte obi wɔ hɔ a mu nkɔ ɔde si gya so ayɛ mu tuo anaa bankye bi a wɔtɔ adwa ɛde bɔ ɔgye bi afra na ɔfufuo tɛ hwɛ amankɔrɔ anya bi agyi no ano ɔte ɛbi a yɛka ne sɛ no sɛ wowɔ bi a bo sɛ wodi a nka wɔgyegye asɛm ho dodo ɛnto wɔ mpanimfoɔ sɛ da nokwasɛm obi wɔ hɔ a deɛ ɔbɛdi saa na wɔtwe awieyɛ ɛne deɛ ɛba no ano ɔte sɛ deɛ ahoɔden bɛso a kɛbɛɛ na every weekend na ma obi anya biribi adi na apɛdwa tire kura mpo de ama obi na sɛbi nyɛ sɛ dɛdeɛ ɛyɛ akɔbɔ no biribi ɛyɛ adwene sɛ akunafoɔ a wɔyɛ mpɔtam hɔ nkura ahodoɔ a Ahenkan FM bɛtumi akɔ so no yɛbɛkɔ akɔkyɛ akunafoɔ nkokɔ ntoma ɛmo ɛmena ɛne biribi biara yɛwɔ a yɛde ma obi a ɛbɛhyɛ nyame di anuonyam ɛbɛma obi a ɔbrɛ bi nso sereɛ ɛbɛhyɛ n'akoma mu obi frɛ no obi sɛfɛ ɔdi ma te sɛ ɔkɔ akɔyɛ adɔyɛ ma akunafoɔ wɔ mpɔtam hɔ nkuronkumam ne deɛ ɛbɛn akyema aboabo awokɔ no ɔdi nipa ɔkyɛw yɛ akunafoɔ nipa akokɔ muwa ma me akokɔ fa hwae na me ne nkwale yɛnyɛ bibi nipa no wɔ nkran madina ha madina government a kyerɛ wo sɛ afeɛ no ahyia yi sɛ wowɔ bi ɛbɛso ne ɔyɛ wɔ ma so na obi wɔ fikyerɛ hɔ na wotoro nsa ne so no so a wonyɛ pene nti Ahenkan FM yɛnya afei yɛpɛ sɛ yɛde sereɛ ɛkyɛ akunafoɔ no bi yɛpɛ sɛ yɛde anigya sunsunsun ɛwuro mu mu sɛ nipa a ɔwɔ nipa nsɛe na mewɔkyi de Onyankopɔn mu sɛ ɛberɛ no nu no ɛbɛhyɛ nyame deɛ yɛnyɛ mfa nyɛ nkyia sɛ Ahenkan FM na ayɛ ɛyɛ nyame asɛm a waka sɛ sɛbe mpredɛs a woanyɛ ama onua no nyama me na Onyankopɔn a monhu no mo sɛ modɔ no onipa a monim no na motaa ne deɛ a na moyɛ ɔtorofo nokwasɛm Ahenkan FM baɛ sɛbe yɛnyɛ adwuma nya mfasoɔ womɛdua radio station afe ɛnka sɛ mebaɛ no memfa so a mɛnyɛ ni sɛ megyina video sika sɛ mebaeɛ ɛnyɛ mfasoɔ tɛku anaasɛmpo a na meyɛ ɔtorofo ɛnso Nyankopɔn ho mmɔbɔ na meda so wɔ nkwam na kukuwi aseɛ nyinaa sɛ bɛyɛ mmoa nhwe na mfasoɔ ma mpo yɛda so gyina yɛn nan so sɛ ɛyɛ ɔsom adwuma ɛyɛ daakye ne yɛhwɛ ɛnyɛ nnɛ ne yɛhwɛ mfeɛ nnum akyi ne yɛhwɛ mfeɛ du akyi ne yɛhwɛ nti ɛwɔ sɛ yɛnhyɛma bi so yɛfiri sɛ bɛyɛ mfa so a yɛnyaeɛ mu mpo ɛprɛprɛm aba abɛyɛ mmoa de ama akunafoɔ na wɔdidi ama fata sɛ bɛyɛntumi nka sɛ akunafoɔ wɔyɛ fam hɔ nyinaa ɛbɛnya akokɔ no bi ɛbɛnya ntoma no bi ɛbɛnya mu no bi wɔn a yɛn nsa bɛso mo so no yɛn mpaebɔ ne sɛ nyame nti ɛbɛsi yɛ amen na wɔwura bi kɔ afɛ mɛfiri aburokye sɛ ɛnta akunafoɔ bɛmmienu ma no na adwuma a ɔmoyɛ bɔdwa adwuma a ɔmoyɛ titie ɔno nso mpɛ foto kakra mmra na yɛmfɛ mpagya ɔmabrabɔ mu sɛdɛ ɛbɛyɛ a afedaa sɛ nnɛ yɛkɔmposi akunafoɔ adɔeɛ a ɔmo deɛ ɛbɛkɔ no na ɔmapagya na ɔmaporo adɔeɛ no so na afoforɔ nso ebi ɔmo ɛnyɛ bi na ɔmo so mayɛ deɛ ɔmo ɛnyɛ bi memene da ɛne ne kwasi ada deɛ sɛ ɔbɔ adeɛ ɔbɔɔ so ne asase twadi apɔnkɔa metotoso bɔ awia so woyɛ mmɔbɔ na ɔde yɛ nkwa kyɛn na wama ɛsan bi a mesan yɛn a yɛbɛba na ne bɔhyɛ ne n'ahyɛdeɛ a wɔde ahyɛ yɛ sɛ yɛm nneɛma odidiefoɔ no yɛba akɛhyɛ aseɛ na yɛwie a yɛde anuonyam ne aseda ama ne timi daa amen na ɔpanyini wedeɛ ma menyina ɛyɛ maame no mu akunafoɔ ne mmɔbɔfoɔ yi ɛnam mu ɛwɔ mu sɛ dwumadeɛ nya nduru hɔ deɛ nanso yɛnim nea a wotumi yɛ yɛnim nea a wotumi yɛ Nyankopɔn adaroma woyɛ obi a yɛne wosuayɛ no ɔnka asɛm na ɛmwɛwie akyire no akɔyɛ sɛ amam yɛnim deɛ wotumi yɛ yɛbɛda wase paa ne anisuade hunu kɛse a wode asi w'ani so wone apamfo nyinaa Nyankopɔn hyira wo ne yɛ maame Helena YEBOAH Nyankopɔn hyira mo pa ba bi a mokɔyɛ a Nyankopɔn de nimdeɛ wei ɛdom mo no Nyankopɔn ɛma so mfasoɔ ɛnyɛ bebree ɛma mo yɛda mo ase na wei deɛ ɛne yɛbusa sɛ Christmas yi mu ɔnsɛ dwumadie nso pɛmpɔnsoɔ ɛne sɛ yɛbɛboa ama de hyɛ no mu bim so a wɔn mabrabɔ ɔmo de ɔmani ato nkrɔfoɔ so sɛ dabi manfoɔ bɛboa wɔn mu a ɛbɛwie akyi na ebi deɛ yɛ mmoa wɔ aba yi wɔn sɛ Christmas yi duru a yɛne mu a yɛn sɛ da ni bie yi ɛne yɛ sɛ da pesika pɔtee sɛ yɛde ba bɛdi bronya
ye de bedi awie ye be wie akire no na afia sa de nsa koto ye nsa yam ayi ma ye kakra obanyini eni ye nkasa ye saafo no mo anu dire dia Abrempong na motoju medie ba Abrempong na motoju medie ne se be hye ni penkurai e be more vision and direction na when we talk about be ye go mo chakele abrabo enye pilolo abrabo eye ni daho abrabo eye determination abrabo e metimi ayo abrabo eye ni so ade we say bi di bibi esimani so na me ko akọ enipa bi di nyowa bi si o mani so kokọ no ma bi next year yamu yamobo no die wuro ma Abrempong na moto bese ngeke e be ko sweet papa 1 week ago we be mix we fit go there rana e bi akwa ko ba bi piao but the first oba no eche wajaya it was nice why they we see no kwasem dia me kacha ye chefo wa in kan fam so ne say Abrempong na moto a wuti enje ni tra keke na sabe say abrante woni mukasa wo e kofi menza wa ya dio Abrempong o tra fide ti a otimi dan dan human enye no ntina ye di bayo enu so ye se di pana no ate no timi chesem na oti ase a e ya de pa na emu no fa baby sio bibi fa bibi si woni so makan mre bebre se ye du bebu o wiase abrabo ma ye mfie ni ntuye wo fa so ye mfie ni ntuye maame so ye mfie ni ntuye papa so so do ani ba to wo fa unia o papa wadamfo bi so a na e bonus bonus so bi ani pa so wa branch o keka no abawe o keka no nti maame so mempia no kwa we so na abawe bonus e di amount ye mi bu se na numra me de bu sa ye ho ne se 2021 e den na odi si woni so akabe na ho twumi no miensa na de afna kwa wiye enoma odi si woni so no woti me akwa duro ho ana wo sha ase ana wan sha ase kura ye wutie wa Ahenkan FM utu nwana mo ana wa utu nwana mo kura so utu nwana mo na anye ya me mo 1 year you kura no you've learned something and what gain experience see the next time you take oh yeah no I don't think that you go back to them and say oh go some for so live oh yen some for so no and you more than bo wait me ko wani they do of them 121 no yeah ko yen nwie obi so di afedi antene kura amfa nyoma nkoye dabi ankaza ya ya support nyumbi o se de makabo ne ma me hono imami we from so bi ni o se de makabo ne ma me hono oni na nebeba musu dia mukanu na meye uti waka sempapa ma ho ngaza mi gra dia mi beye ni ndi da ba gra na meye ye na mi be wiase beye de ni emre bi onyango fon ka je Israel fo ni se de makabo ne ma me hono oni no na beba musu ni makanu na meye dia ba kanu anu na bebem kwasem anu kan sempapa ho a ebebem odu anu kan semfo fa ho a ebebem odu anu bo abubuo ma ho a me yam ma nye me me baby I stubborn me baby I pregnancy me ma do omumu because awo ye tete maso and opanyin we dia wadarumo kafra mi ntwa no na chese sansama ya ma meni mu ka kire ye no enya susuaso ya bla boso papa ensama wa ka kire wunya susuaso wa bla boso yo ma me be ka be yen dire za kwada ito ti o ma me papa no ma shira wo Jacob no wo shira mo go dis dem akwa meji ba ko de ne kwasem enso ka chen se wunya kitwa na ba beje nenso sa wo kentere wo ho a sa wo ku so ho kakra wunya ni so ade ho bi a 2021 wo de renza 2021 wo de party 2021 wo fa bi ansi wani so so wo de BBC wani so a I got some aqua to sugira at the Maya T4 radio station ya buy ye yafe but the uncle dear for you and then your bro I ready to me cut for it. Wow. Yet to me man giant near their shapata, a very young guy bro over and go quiet to so far young to a 1,000 base. I was having an investment. Wow. 4-3 follow up, we are quite in the 20 almost 800 pay. You are trying to buy more than 2,000 or so. And go quiet about the show. But good year is I do with me here and go. Not only that, somebody be the swan. Radio station, but I can say, and go quiet in putting at the go. Maybe I'm going to call Nelgum or the Quabu or the Quasanigum. Come on about Kuba, we can't go with them and no question opinion.
and so when you so I do with a me poetry no radio being so by Odi-Ahenkan 93.3 FM. So our yard diameter now for and also from in thousands at all. Or call poetry from one what can you go wet more than 15 to 20 times. Wow. Thank you. I'm so to be a so I that be opinion.